obuje kofare by Universal Church of Jesus papa Erade asundwe nkan Amen Nana Jane na me facha fo mu ti sen yo Kristo ado monti boko ya da tunfo ase enwumre yin so oma aye krado a yetie onum nsem Onyankopon dia show no se fa breye enti ye jemu amamo na de ho bia no mo dia dan ye nyame show papa yo Nana Jane skapa be glorious share nyame shira papa na answer na no Friends of Apostles enwumre me cham papa Amen. UCJ abroad me cham nyina papa Universal Church of Jesus my friends of us ko si nkwala so e chew bibiara enwumre ana matiefo nyina nso e cham asomdwe nkan ano agme ame ami nhyira bibia enwumre na yenye ye hia wa ha ne no da bia me bobodin ye sa me bobo nso na hu o mu aye wa ha ye dwumadi no se de be online obete TV so ana radio so do aso beti na Jesse Kapa be glorious kron media head ono anu odi dwuma ene ama won so ate yanka o chinchim fide no fruma ifrigo pa ni Bible reader Emmanuel Agbanyazi Bible reader ono so otoso nyensa ewa kankan mu ahopa chirim ono so aye krado ne pa wa takre Bible no dendendia babi ofri chichi se de da wote nka no ana o beken kai ana ka chiri Bible reader David Obuje ono so o small kra wa how it wa mini Bible na kasa ana cameraman so aye Mark Obuje ono so dia to so den se do be hu ye live ono so enye dwumaketra no ye no ana yenu afrimpon ono so be echidom ne ono so cameraman a ono na no di kan na se de ye hu ne ye hu no ana ne wa be piem enya sam ketra ono so beta ye chi ene enti no ena sampa na ba no aya na akoye controversy se obi so oba timi hye be matade be man so timi hye oba atade enti ene ma na mo kura hu oba oba ni bi ni form ni bi bia da ni be ma o kan so se be matade no ni zip no e de be left and oba de so right enti na se oba trousers ho no ba ni ka ho brother sababu no instead enti na me yefra me okyerɛkyerɛ for no me kyerɛkyerɛ de no fikɔ ma ate ase eni me besa me kyerɛ sɛ obi obaka sɛ e ma ni ma nyina timi sɛ atare ba kono boa de onyame aka ne nipa ntimi nya ho hwe da na saa de we obronso ba fa so ma e ma ne de to ma sintidua ma kyerɛ sɛ anya sam ketwa kra ne pese obi abie na so no tie nkyerɛkyerɛ yie sɛ obaka opese okɔ ahima mu pa de a onyame anu asam nyansesa no enti Onyankopon no bo Adam ana obebo Hawa ayo oba kan Adam ho enti Onyankopon bra Adam ne Hawa edi ntromo no omkoye bone no Onyankopon epam wom efri edi ntromo aja say enti first na they are naked anan ko mo nhahwe enti Onyame pam wom no Onyankopon nankasa na de atade pam ebe wiase tie ni ye pa o enti ya hwa Bible no according to Genesis 3:19 Genesis 21 chapter 3 verses number 19 was say when fifremu na wo bedidie Adam ya bone no o mistake ya no Onyankopon ka kira Adam say this is your punishment wo be ma no when fifremu na wo bedidie e de akosi say wo besane akodotie mu kosi say wo basa akotie twi no when fifremu na bedidia akosi entina say bibia wa wiye akosi se obesa ko dotiem efiri se emu na wo yi wo friye ewsa mi yi wo fri dotiem na wo ye dotie na wo ye dotie na dotiem na wo besa ne akọ ya ya no dotiem ho na besa akọ na onipa tu ni yiridin Hawa ana Adam to ni yiridin Hawa efiri se ono na waye atiasefo nyina na efiri se ono na obe ya atiasefo nyina na Ewurade Nyankopon yo enwoma entade ema onipa tio eno Nyankopon ye enwoma entade ema onipa ene ne yere tio ede hye won tie ha aha wate Onyankopon na ye ngoma ntade ama onipa ne ne yere ana ode hye wom wate ase enti obekire mo me hu se oba tade ho de be matade ho sa wate ase enti o se Adam no do yi ni fi ne mpempade no ye oba no o dwan ma ye ntade ma wom ana ode hye wom enti obekire mo Deuteronomy 22:5 na yo clear Deuteronomy 22 verses number 5 oba enhye obele ma ade afa wate ase
ansa na ni o we kura nka men kasa nkwachiri se hon kronkron pa be kawa ka bo so nyame asam ya sharp yes so nyankopɔ me hu se oyentade se oba ne be ma no anu abekire o mu se oba enhye obalema ade ento oba twa no ankwase be ma ade obalema nso emfra oba ntoma obama nso ngofra ba ntoma efise wono eye ni mu nyina wo yes ade we pa awradu nyankopɔ achiwade nyame achiwade ya wacha se enti yehwemu pa yetimu se kabahemfo dia emma brazil emma underwear emma duku emma wacha se edi se niam wo nyina ma dia ena nika bema trouser bema dia wa say that here yes edi se sa na tie dia eyede na oba timi ko sha trouser eyeden tie hu so be ma shakaba e be ka so ayeden wabodam wacha se be ma shakaba dabi na be ma ko shakaba be ma oboduku wa hu bi da dabi o wa eti ade we na ntsa wo mobika eti wa wunim dia wo ya wo di disturb o man wo di disturb wiase wo di si wo have nkwan wo di si wo abrabo kwan wo di upasa oni nyankopon ntam no ekwan ni si wa hu dada na yo bo apaya na wa shada na wo ye wacha se enti obakire mo Deuteronomy 7:26 tie obaka se mo atie Deuteronomy chapter 7 verses number 26 was na emfa echiwade enko fie was say echiwade na nyame se obasha be matade a echiwade obema kofro bantuma echiwade no was say hwe na echiwade no wamfa bia enko fie na wanye ebusudie se eno anya sa de ko fie wa obeda na ebusudie te satade no na manenya otane uhu a manya otan nachi every say ebusudie ensa ebusudie yes okay say ye hwe mo ebusudie nso na agi wi asafai enti na nhira ho ya den yes enti na wora ko no osun amne wi ase ezo hwe de wi ase ko no a obi agyenyam ko pa sama to di wi ase achi ani ye di mnika gidigidi ye nim de ye dodofo ahutiem wate de onyameka wose amfa chiwade ni bi nkofie na wanye ebusudie se no anya sabe ye busudie se no manenya otane wo a menya otan na chi every say ebusudie yes na busudie nso na shawi sister abusuta ade na shawi de nyamempe eye musuo atade na shawi hwan o kamafo hwan o kwankyerefo hwan be kawo agisofo buje yes edme pasa otes enti na wo kyerade 1 Timothy 2:9 1 Timothy 2 verses number 9 Saranso na mansion tade a ese enti to avoid all trouble no ebesi musuo ne ohawa no waso yo ba satade a ye de ese enti trousers pa sha oba ese oba debi trouser ese oba nika ese oba abepia udi anante abonten debi urade yas na ekoni se na oba sha trouser pa onyankopon nim se do ye oba o draft ni different kura yes oba wucho oba dam fua oba o cheda bonu ma be ma say the time bi oba ma be hu oba no oba ma ani beje what you say to draft oba different so oba ni kosua hwe ne kon different hwe ni trimi different hwe na ni waba different ano oba bobi standard o ma obie eja wa joyi ano ma na chini bokom na chinu ne to no puba out what you say into oba bi ato no be ma hu a na just na ni subire no what you say na oba kwasha trouser no na sabi ne to apepe ho na uhwa na oba na nimu hwede a draft e wona nim na be ma metimi agira ho ma ne ho ato no enti wiase kwa wiase kwa hwa asase ne kura afa waso abre wabo tse nsabuni se ni jebie ni wiase biem wodofo tie de nyame wasna saranso na mansion tade ese enti oba sha tade ese emfa ani ewu ade ma wani enwu ade ani adwumte keka won ho adwumte keka ho yes what oba wo de ni what oba repeat man was saranso na mansion tade ese emfa ani ewu ade ma wani enwu ade ani adwumte keka ho enya mesawo ana sika enya sika ana hwene pa ana ntade wo enya tade ane bo de na de so nyame nemmom enyuma pa ese ma oyi onyamso pa kyerem enyuma pa ese ma omyi nyamso mpa ye de akyerem enti ma yi nyamso mpa kyerɛ no ebi ni Mary Magdalene Susana Martha Salome Tabitha Abigail Phoebe wanu nyina Sarah ne Hannah no omu gira yi nyamso mpa ye de akyerɛ na sister tade we ya hyawi wo de kwasɔre we ya de sum nyame dabi wo kwasɔre no obi kura tumi sha tade pa de kwasɔre
oba ya no be ya tarpenego no asanse trousers no asanse nika osofo yire kra wo twa sofo yire nimu bia awreho de nim de yeye ene edi nyame ho agro odofo a wutie me pese brade so akoma mu na wote de me kan ase papa enu nti no ka se mo Luke 17 why tie what be you so atie Luke chapter 17 verse 1 was sinti dua to sinti dua baba o emrante mu ntie was na okachire ne suafo ne se sinti dua to Yes Christo de kache na suafo ne se edane den yara edanse den yara sinti dua to beba de sinti dua to beba nanso de enam ne so beba no nwie sinti dua ne nam so beba no onwie anka eyama ne se wode eyuyamo etete ne kon mu wade sinti dua beba no eyama se ade wo wiyamo be chechere kon ekoto ne twene epum esene se obeto enketo mu ba ko sinti dua esene se obeto enketo mu ba ko sinti dua yes eti oba watade no ato abrante bi sinti dua o udi abrante bi akogem udi abrante bi akwamane eti sister so atade hyem yo shatade ese moni nwade fadwumutia keka ho enye mesa wo sika hye nya atade ade bo odin na mo nyuma papa ese ma omnyam sompa kire wate se eti be pasa me kire so mo adwumra ho so yankwa so re keke yankwa so ro practicals no practicals and the nyame hwehwe the practice make a man or woman perfect others enti gina ye papa enti asem nka nkire man tiase enti Matthew 5:27 o tu mrantiafo emema o tuafo Matthew 5 verse 27 was our say kwa mate se okan say was tete no mate se okan say ensai awade ensaware na me de mesem say onu Yesu do so abanto twa ntiatia no aka kire mo se obiela wo hwe oba na ne kondo no wa ba hwe oba na wo kon be do no wa fa no na kuma mu dada wa fa no wa kuma mu dada etu twa pa na se Yesu gina we su kra de abu atanya emema dodo sempa ana nke be wura heaven ha wo ba ko na hwe na kondo no wa fa ndada enti awrade pese o kire se ma wani nte wani na ho na wan what just say de be ya akono boni bia nya de emetran mu na sister na ne beto sinti dia oba na ne beto sinti dia be ma pa be utme wura heaven no sha ho de papa so wan twa ya adikito bi sinti dia be bra what just say enti asem nka nkira nti na Romans 13:13 to 14 tie Romans chapter 13 verses number 13 was moma ya nante fefefe enti a Christopher Mumia nante fafefe. Said the fatawia. Said the fatawia. Enya gobone ne nsabrom. Enya grobone ne nsabrom. Enye dwamammo. Enye dwamammo kwanso. Enye huhwiemu. Enye hohwiem. Enye okune ni time. Enye okune ni time. Na mo nhye Ewurade Yesu Kristo no. Enti mumia nhye Ewurade Yesu Kristo no. Na mo ma ohunam so hwe enane enkọ akonomu. Mo ma honam so hwe entene enane enkọ akonom. Honam so hwe. Wo oba na tade na brother wo kombedo. Aduba kwa konom aduba kwa maniam aduba kwa ham obatu ani na onye ready so onu oba bewo obatu ani na onyem brother asizu abrabo kwan adi sinti da bebra adi amane bebra adi oha bebra enti nante fafafa wate ema honam so hwa no enane akonom ema honam so hwa nane akonom enti na Deuteronomy 23:17 Deuteronomy 23 verse 17 Israel mama mu biela enani odwamanfo ento ase Nyankopon ba bia hwa no anani dwamanfo na Israel babel ma biela enani odwamanfo hwa no Nyankopon ba bari ma bia anso wankoda ni dwamanfo emfa odwamanfo apede emfa odwamanfo apede ana okraman apade emma Ewadu Nyankopon fie oboshe biara mu emfa Ewadu Nyankopon fie oboshe biara mu nimienu ye Ewadu Nyankopon chiwade nimienu nyina ye Ewadu chiwade wacha se toba wo protata de ma akra de odigina so dem eno wrong ana okwesa tade boni adwamamofo ntade ade kwa asonda mu nso a eno say wrong so sofo entimi nka sofo buje de meka kire Ewurade ni mu aw na sabi ni mu aw enye ki na mi akoma na sam ntimi nya ba bi ntra na tumu anamon na fanchira mraw anya sa obrego de ya so ba sum nyam na nko heaven ene wan so kra nkeye enti hwe akwa mu ye oba tade nko be ma tade nko enti oba hunu sa won kwase be ma de oba ma so hwe no anko fa kaba na sa mi hwe social media nka mi su abrante bi won de wo hwe no oye be ma anu ai no se oba na hwe ni duku bi abona o ya sabi da ne sitemu a na hwe na bati so amacho pa wo so oba na se eni pa na ka se o de ai asoso ya de ti koko yi bi na ka de so na me se on sa na chi kura nsa mra ba bi Nyankopon de ko tran well no wakofa wo ya to ho so a awre ho kura je so hwa woni mo sere kura da no kwa de obesra ma wafu apa
Oh, just say obi turn in nyame Yeah. how can you turn it? You can't. Impossible. Yes. It was nya no wadwene nyame adwen pe. Baby. Onyankopon efra no nyansabo akwa. Yeah. Why na de nyina wi? The first Peter 3:3 okasemo a. 1 Peter chapter 3 verse 3 was say mumma hyehyɛ de enya honam eni de. Tie. Enti as oba tie wa hyehyɛ de no ahu. Emanya honam ani ade o. Ade enipa bekamfo na nyame chi. Emu wa hyehyɛ de enipa ni so ade. Emmesa woni sikahye. Emmesa woni sikahye. Ana ntade hyem. Ana ntade hyem. Na mumma no nya akomam nipa a wahinta no. Hwɛ, wo be satade sister. Manya komam nipa hinta. Honhoma edwo. Honhoma edwo. Na eye kom ade a emprom. Kom ade emprom. Eno na ne boy ye den Nyankopɔn eni. Na utimi ye bia. Ne bo ɔten Nyankopɔn no. Pato ka ho ne ye mampa. Pato ɔse mumma ma hyehyɛde enya honam eni ade. Wahu, emu wa hyehyɛde o dress no enya honam ani ade. Emmesa wo. Number 1 mmesa wo. Eni sikahye. Sikahye. Ana ntade hyem. Ntade hye. Sa wo ye kuntan wa sondam. Na mumma no nya akomam nipa a wahinta no. Na bo nya komam nipa hinta. Honhom a edwo. Na eye kom ade a emprom. Eye kom. Dia ade a emprom. Na eno na ne boy ye den Nyankopɔn eni. When our price. Ne board din Ewo Nyankopɔn anim. Yes. That is you are in higher position. Ewo Nyankopɔn anim. Enye de nipa kamfo na ye kan. Enti hwe de Nyankopɔn pe na ma akoma no. Enye Nyankopɔn akoma. Yes. Ene na bedi aboa wo. Ewo Nyankopɔn anim. Ade ase. Edi so ho. Na sara tete no ema kronkron a. Sa na tete na ye ka. Ema kronkron no a. Wode wo ho to Nyankopɔn so no. Wode wo ho to Nyankopɔn so. Ahyehyɛ wo ho. Dress ahyehyɛ wo ho. Ebrɛ wo ho ase. Ebrɛ mo ase. Ema wona wo kunu. Wankasa mo ebrɛ mo ase ma wo wankasa kunu no. Sɛde Sarah ti Abraham fɛ no wura no. Ya ma me Sarah tie Abraham. No friend no mi wura no. Ɔno na sɛ mo ye papa. Ɛno na sɛ ma na mo nsum nyame no, mo nsum timi ye papa. Na mo nsuro ahudie biara. Na mo nsuro ahudie biara. Mo ya ne ma. Mo nsum ye Abraham and Sarah ma. What you say? Dey practicals. Tete no. And yesua. Ko nyame nkyɛn. Saa. Ɛna de okay hom say tete ne ye kolo. Kolo. Kolo a, wo de trawn kolo. Men kolo. Na one day born, one day die. Na ho na bo say tonkran dɔko a. Agi sotɔ. Yani na mo asa no gi so bia ya do pa no wasa akoda free. Debi. Brother, sister, fa unya me ye. Yes. Enti na wo ka kire ma o Isaac 23:18. Isaac 23 verse 18. What's na oyi na dwuma mo adie. Enti sister, who start dwuma no ahu? Wo yi wa dwuma mo adie. Na oyi na de gya eso no. Na wata de na wo dress no wada gya de na hwe social media pa. E ma ne shapant nko a. Wo bo brazier nko a. E no mo de advert. Say ema meto pant ni bi, meto brazier ni bi. Na hwa kra ahomete. Na de be na ekoso yi. E de be na ekoso yi. E wiase wan ba bia du, we di adanse say Jesus Christ on kasoro ho. Automatically you come back. Yes. To judge everybody according to your words. Yeah. And to be atwa na kwa mu ye kwa mame. What's na oyi na dwuma mo adie. We yi wa dwuma mo adie no. Na oyi na de gya eso no. Na ma wa de gya ne betete ho na wo to ase nyina gugu ho no. Ana me kra ete ne ho firi ne ho. Yakobo so hu disappoint me no nante. Ana ne kra ate ne ho firi wo ho. Yes. What doesn't say you walk alone? How can you solve your problem? You can't. A better than Pachoja accident about your frame. You can't. Well, when you go posting about for do a chinano, who bow the jazz to tell her pet, I don't or she woman in every home. Says I wouldn't want to know. Unyango papa, Unyango papa. Yes. Obabrabon Obacon say. Obaquabrabon Musai. And today I catch on Sanka, Oba fast some no, Kababwa, Papa, to do a home of Fachi. Exactly 16:14, to do a home of Fachi. Ezekiel chapter 16 verse 14. Wase na wa ho ofenti. Sister wa ho ofenti. Wudin hyehye kɔ amanamamu. Sese bro no out so adwumam efi a wutim. Wa ma obia hu adwama nsa. Ama obia hu akoso asiedua. Sese wudi ahyehye bro no out so nyina. Every say many monyam a me de share wo no. Sese nyankopɔn no monyam de share wo sister yi. Ama no wie feye. Akwa ho ofa no share da bɔ wa ho ofa wie feye. Ewurade nyankopɔn asɛm. Ewurade na share da bɔ wo sa. Nanso wo de wo ho ato wo ho ofa so. Sister, wo do ho ato ho ofa so. Wo to kakraka ba akonti. Yes, I don't want to no so. And I don't want to a home so. Now, boy, a Jamaica would in the Jamaica. Yaman say your pack. Quasi watching your cat. Yasuma do cat. Quasi from Poncat. Quasi Bukari cat. Hey, and I just said I would not much. Now, boy, Jamaica would in so. Your mamma would deny a common. Now, we share with your mamma Obiara or reach him so. Your mamma go be our trouble so. A year, dear. You need chaffer from
na wo fa won tade no bi e de ye ensasawa tade de ye ensasawa e wo sonsom ya hofai na wo boss we dwaman na bo dwaman gu so ennyoma a etesa bi e mada ennyoma etesa bi mada every nye saso na bi masada adan the sister wo sa wo say wo da kaka utrim mema dodo anu ada wo da kaka utrim na wo hwa sa na nyame bo wo to abra bo ankoyi ya na ehwan ya ka ba san wo check ba bo verse 35 verses number 35 me pacho verse 35 no say enunti odwamanfo ti Ewurade asem ebetumi ti Ewurade asem se Ewurade Nyankopon sie nie onyame na aka ho ese ne se wo hwe ho figu ye awrawa kama sisa da na o yesa no baba sia kwota kwan se me bo ahyawo na mema spam sa horo the whole day mema be 20 krafa na wo se wa anya adwuma na adwuma be na opa biem wa anya mema 20 anu ada wa anya adwuma Mina mabrempo. Yasi de ko say. Wasi esa ne se wo hwe ho figu ye. Esa so hwe ho figu yi. Na wayi wadaja so. Na wayi wadaja so. Wadwama momu no. Wadwama momu no. Ama wadofo ne wachiwade, ama wadofo. Ene wachiwade abosun hunu ni nyina. Ene wo ma a wode won ema won no mojanti. Swate. Hwe nyinsa ya watuagu. Wo de hwe wa hwa bo hya waye. Na be wiase ne wanya kunu a ewiase nsa onye kunu sikani bi no antimi anwa na ewiase ababa ye dai odofo awutie me Ewurade masemi mfa wate ma ho kwan wate na fra wiase abraba no to ho na fa nyame na nyame asem ntimti na hum trefo okasemi na hum trefo me bacho na hum 3 verses number 4 efri odwomanfo honfefo ntafo yie no adwomamododo no hwe sister odwomanfo honfefo wọ́n sẹ́ nyàmé akẹ́sẹ́ ahọ́fẹ́ no no anebo but wo de ho ato ahọ́fẹ́ so obo dwama gudi no so ana wo kyerɛ mu sɛ efiri odwomanfo honfefo efiri odwomanfo honfefo ne ntafo yie ne adwomamododo no ntafo yie wakɔgye aduro ade banse bi ato asen ana sabi emema timi 20 timi no da ana wo se kyerɛ wo ano sɛ mema dodo fa akora wonte what does ana wo kyerɛ mu sɛ ne ntafo yie ne adwomamododo ɔno no ɔde adwomamo ɛton amanaman etudu adwomamo ton amaman no ɔde ne ntafo yie ton musuakuo ana do ntafo yie ton musuakuo wo se hwɛ me ne wo anya Nyankopɔn se wɔno wo asɛm pa wɔne wo anya asafowade asɛm ne Awurade na ɛka na mayi watade emu ano afa wanim afa bayi watade emu ano afa wanim mama amanaman ahunu wadagya enti na ma no mo bone kade no ɔsɛ baba mo ya hunu mo wadagya enti adagya na ya hunu no nso na sɛ mfomso awa ye enti ana nyame de sa honhom no nso abɛhyɛ wo yes ama wo bɔ ho adapa ɛyɛ sa life na wo bɔ enti obi hu krampa wani mu dwa hwe amfa ho wasa sɛ enti Onyankopɔn na ahyɛ nso de akɔgyina sɛ gyina bia wɔse meyi watade emu ano afa wanim meyi watade emu ano afa wanim mama amanaman ahunu wadagya amanaman na bɛhu wadagya na ahini aman ahunu ahokora ahini aman bɛhu ahokora meto atantanie agu so afɔ bɛto atantanie agu so na magu anim ase obɛgu anim ase na mede ma yɛ ahwɛdeɛ afɔ wo nam ano obi atwene ne hwɛ wo na obi lo behu wo no obi obehu wo no obɛdwane wo na waka sɛ wa na mawaro afɔ obɛka sɛ wɔsi na ɔbɛka sɛ Niniwe adane akurofo so ata sɛ abrabɔ no ana awie wo saa no ata sɛ Niniwe bi si hɔ nneɛma mfata ata sɛ nti Onyankopɔn sɛ sɔfo bugye mi nkasa nkyerɛ wo na Awurade wɔn so akoma mu na ɔma nyina yie Safania 1:8 Safania so ka asɛm wɔ ha Safania chapter 1 verses number 8 wɔsi na Awurade kum afɔdeɛ da no ɔsɛ temu da no da Awurade bɛkum nipa no Awurade kum afɔdeɛ da no mɛtwe mmapɔmma ne ahenema no ne ɔbɛtwe mmapɔmma ne ahenema ɛne wɔn a wɔhyɛ ananafo atadeɛ nyinaa aso ananafo ntadeɛ no ɔbɛhyɛ mo aso ɔbɛtwe mo aso na ɛda no mo a mohyɛ ananafo ntadeɛ no ɔbɛtwe mo aso papaapa na ɛda no mɛtwe obiara a ohuri tra apɔnwa ase aso ɔbɛtwe obiara a ohuri tra apɔnwa no aso wote aseɛ wote aseɛ enti ananafo ntadeɛ ananafo ne hemfo mpatwa Ephesians 2:12 yɛhwɛ ananafo mebacho Ephesians chapter 2 verses number 12 wɔse na monkae sɛ ɛda bi wɔ hɔ no wɔse yɛn kae sɛ ɛda bi wɔ hɔ no na mu ne Kristo ani twaka biara yɛne Kristo ni twaka nti yɛka ananafo a obi a wɔlɛ n'akyi yɛne Kristo ni twaka na moyɛ ananafo a wɔnyɛ Israel man ma wɔn ne yɛ ananafo a yɛnyɛ nyame ma ɔte sɛ nti faase na yɛ wiase ni no ana wonyɛ nyame ba no wonyɛ nyame ba no wɔn nti ananafo ntadeɛ ne yɛ wiasefo ntadeɛ wɔyɛ ho adapa nam kurom sɛ yɛ wɔn yɛ champion hwɛ wɔdɔfo onyame ne mu nyansa o na tie ni yɛ wɔsi na Awurade kum afɔdeɛ da no
wasi na monkai se da bi wo hono kai se da bi wo hono na mo ni Kristo ni twaka biara na Kristo ni twaka na mo ye ananafo wonye Israel man ma na ananafo ne nkanya mema ho ene bɔhyɛ hodo apam hodo nyame mu no ho na mu ni enidaso biara na ke ni enidaso na mu ni Nyankopɔn wiase na afei de Kristo Yesu mu anka mo akyiri no mo nam Kristo mogya mu abɛn heaven what does it to bi o ye wiase ni ano ni mo hwe no oba Kristo man na ni abue enta Kristo fo mo ye ni mu ni nyina ye what ye stand firm na numu na ye benya nhyira adom bi bepia ma ye ama awurade aboa ye yenya ni nsɛm asomdwe na yenya ni nsɛm ahoto na heaven dankwa no so dankwa ma ɔde akyɛ ye enti mesrɛ sɛ gyina yie na ma asɛm mfa domum Isaiah 47:3 last quotation yɛn bɔn mebacho Isaiah chapter 47 verses number 3 Isaiah 47:3 Isaiah 47 mebacho verse 3 no wɔse wadaja ebedadi wate Nyankopɔn so wanhwe ya disaster kra wo a unya mpa wo ho no to boase na hwe ye na hwe wan kwati bia no bi ese wiase dia adu no ho obia fa se jabani buai mu ne wo but nyame so anya kwase woni mu a onfa wo nka na nyansafo ho da ento asem nka nkyerɛ wo sɛ wadaja ebedadi no wahunu wahohora obia be hu wahohora metɔwre onyame beto so wre na mere hunu onipa mɔbɔ hunu nipa mɔbɔ biem yedimafo no asafo wade ni din Israel kunkunni no wɔse tenase din na kɔ esum mu kediafo baba Ghana ni baba na ɔremfrɛ wo ɔhema ahodoɔ no awura bio Nyankopɔn ba afedo sɛ bɛ kakra wanhwa yɛmfrɛ wo sɛ wo yɛ nyame ba biem mebu afu me man Nyankopɔn bu afu ne man megu magyapade ho fi magyapade no obegu ho fi na me wo me hyɛ wo nsa na de wo me hyɛ wo nsa wɔse wɔanyi ayamhyehyɛ ankyerɛ wo wahu asobɔfo no anka sɛ mbɔ ho ba no mbɛgya wakyidie onya ayamhyehyɛ di nkyerɛ wo wɔse akɔkora so mpo ɔma wo konnua ɛyɛ dudodo sister akɔkora so mpo abadwamanya young boys so afa hebe bia wadu akokora so mpo o ma ukonnua eye dudodo ana ma ukonnua ye duru akokora so o kan se ana o kan se meye awura kosida o ki se jama be awura akosi awie ye wa am won fa ye nu man so akoma enti bi kan fa so akoma na won kai wa wie ye kai se wie bi da ho ma afa tie ye tie wo ye ahodo ni a wote ho anibia na so sister o do ho do hwesrade ahoro na o ye wo se jama wo ho fa di o policia nkaya wie ye aya hwe ma ni bi amasiriwa ni bi anim aya de na nso aben aya brewa na na fon nyina ye green eto o kaya sabre o kan ma ba wa bre mu sabre o change be ye anya ye ene wo tofo no se wosina afetie ahodo ni a wote ho anibia na so ahodo ni a wote anibia na so wo a wosina wakoma mu se mere mennie na obere anim achibio mere ntena kuram na mere ni basija na ademiani ebeba wo so amono wose ademiani beba so impromptu dakro pe ema ebeba wo ni kunaye ema beba to ani no angoba abebe bi ase na wukunu ni ho ebeba wo so amana duru pe ebeba wo so ma aduru pe ontafo ye dodo ene onka ba chichire ano ye din nare mu ka dodo ano dinam wode ho ato bone so ka se ho to bone so badwaman ya ka se obi enhume onyansa ne wonim de bo wadwene ko onyansa ne wonim de na abo adwene ko ama wo kan no ko mu se nere mennie na obi ere ni machibio musu ebeto a ori hunu na abu bebu a ori ntumi mpata na mpofi no se beba wo so na ori ni hunu ni kan hunu da yes ate taseme no na to ame ho ba empagyaw ekodu love bi e awurade pe na nyenhyira ba adom ntika me kase amen.